say would wasem bi bedan yen ena kakra ni said ye be na ahwefo no a omo hwe ni etiefo no betse wase no bonetofa emaye yo madam ase SOMPA FM shiramo mo djuma pa moye adwuma no aye wo SOMPA kwasem ni wo ya memehu se osom no ye papa pia sanse media asem di ka akoda ne baby said you musi ya asem no troka ema eno ntina da ne ye frɛ kwa brenso a wo se asem no wo hini bi nsam no kwasem ni kas ka kra metua no eboro se wo ho also say na ayedin na menu ya bi kire me ha me de ba ya na no me meneda je say me frɛ wo wura yi na asem bi asi also na kwa brenso an se em se fiada no wo ma bodwa ebisa ne se e kasai ne na busuafo no bisa ne se wo de na wo metua wo se wo betua sika na ma me nti me so me ne nya aka sanya we nti na me ka se Kristo nti me ne ya kan ti me ka kira akwala ne se o ma me nko na me nko busa no ne bia no wo de abahade a menim nti me ko ne nche ma ne sa so me bo atare me kura so wo san abo me dabai na no se fiada no ti ba ti ura enso wanso ne kokko ne case se e di asase ni ma me ade okọ ye no da bi me ko na bisa sa kwabra me di asam na kwadane what they say sompafo na matesi yaso obusuafo atwa ahia wakola ebi kura na ba ya wo busa fish wura se ni sika no wo di aba ana o se da bi ana akola no frɛ na so da bi na me de abeda no monti ene ye me nko bisa no hwɛ bia na agya bi kura ye de ama no na woni me nyina bebo ma ba ha metimi ne na ba na wo di ama me ti bi kura na se kwabra ne yaso wo se obusuafo atwa ahia se etua sika no e de ama wo se wo di sika na brem ebi ana de akoto ba bi agya medi asam na kwadan o se hweye ne maamo ha no sa pede so me bo atare timpanifo ho nyina buya ne fo ena che se wo mo gi no a wo mo gi matare maame a wo de koyen na me frɛ wura na 100 case se me pa ne chew kwabran so adiska na ba na o se de bi na afi no so o tika mu a wo de ye de wo de ba nti ye kire kura anwumi pa no na me frɛ na o se wo diska ne mu bi aye de aba na che se bi kura anye we ne si ya menim se nko obeka so wo de beba de na said na muso motia because mama ben so say e bi edane do no first kana ma edane de enya ade papa no ene hu suro because we de na ko ba bi bebrebe police station me de na ko e ma wasa atwa no kra de police fo ba kire me say me ma benefia be wia ne na asai to already kwa de ma fa so de me da mase say obi kan say osompa fo mo ye modwuma ye de eyi na ska no kwasem ni enu achi me sa akọ bob sia kra e de tua boy na me kofa na ne manaka 30 million no de interest me timi fa ma no nyi because of some yana me de ade ma sika sign na ewo kwabranso wa no me ka ska no me lo fe wo gitomo wo hene ahemfo nanim so de ni na be ka ho ayi ade ama nti ska na so de ma me de 18 million 400,000 mame hey o ma yanka bi me pa cha me mo aka bi me pa cha wo so utie de hey mate da wo ba ya wo be kasa me na nye se na wo kasa na hu fi adiska na banso wo kasa nso asesa yes of mama prema na me yanka bi kra wo me de tia mama ka me be na me ne ko ba bia me ne be ko bia me ada wo ba ye no me sama to aso anuru ho mame hey man to aso anuru ho mame ada wo ba ye wasem wa wo be kan ne din ye adwuma me pa cho no kwasem ni mame eh mame o mame nka eh tie bi mame usu tie ye tin won ka so bia ada wo ba ye no wasem wa wo de ba ye no eso adwuma ne ye wo se papa ne de ka 18 million 400,000 wan ka 400,000 bia 400,000 go so me entina me se me ba no mra ada wo ba wo ka se fa video no da ho ye betimi abachi no me pa cha wo but book no ba wan ka sa so do ka 18 million me se 18 million 400,000 ene bia man tie ne ye me kan man kan ye tie ne ye man kan sa 40 said Miss 18 million 400,000. Mama say wa. Mama say wa ye gina na e wa mama wo ka 40 Cedis big to 18 million. This is SOMPA 93.1 FM. Ye nim say 18 million. 18 million. Na me no tie. Mama e nyabotre. Ne mate ne say mama ne say. Obi na dia de be ja me. Mama say na wo tie. Da wo ba anyi say na wo kasa. Tie na sika na ba na wo ye wo say. Ya bi sika na ba sika so me sanso mu. Mami me pa cho. Wa je kura na me sanso mu. Hey mami. Sika na ba no ntesa. Fi se 40 Ghana ya wo kan ye mami ye di bedi wa mami so wa mami prama ye. Abrantie won fra wo say sika na ba ntibra. Nya nu ti na ba ye.
some friend some member juada yes e wo say ka wo fare kwabra so wan fie akwani aba no wo bebu aka ho ti anu na wo de ka ho na minim anu na me mate ma me ma hwe ya mo be kire ye nyansa pa adwuma ye ye mu me kire mo nyansa o eti baby akukọ ye no wo mutimi ji sika ne ma madaro madom me kura no kyesa madwuma no me de agija nipa bebrebe ya sese boy bia wo sa akọfa na niema adana obaje mo ne niema wo sa akọfa boy bi so fish ne niema me de akoma na samadaro ma na sese wa ma ye ntimi nkoje de wo ye ne nti abije mo mfre papa kwabra nso wa ma ye ne nkasa na mu de mu kire ni penyansa papa me kire wo nyansa ma de wo ye ne ma me wo ye ne nwanwa wa ba se ni padu ka 18 million ya ye de aje usika ma wo se me kwa work lol fe am go na wo de aka ho ene de wade atom dada nyesa bia me da wo ba ye no yankasa asem no me kasa kura na wo se kwabra nso aba enti won fa ntum ene ti afa na enti won fa ntum anima eti ma me 40 cities na be wo de yi sa de na nyame de wo bi na de na beja me yo de beje 18 na ma no wakoje 14 why e wo ho mate wakoje sa 40 cities no me wo ba wanka 40 asem hello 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 insu ya lobi hello ye boy ahomode si ebenya ye papa kwabra nso wa yo ajanso wa ma he ye nan no na wo ti say awrade adom ada na ma me pena man se na no oba bebo ama bebusu asem a wo sa hodu no se o ya wo bebo no ma me nya sem bisa no wa me busa masem de wadawro ma papa wo bisa be se me de kana bremo ana me se nyi wono na se obebusa me omra mo ho no magye ko wasem bi omra mo ho efrise wo betima agye anko afa amre mo ti anu na ma hodu ni se obebo no no nti omra mo ho no mo aro si ka wa bo nyina me de ka no wana so sei ana me se o timi ka sa anjire me ka ben wasan abo minim pa cho ejanso a woni ne ntam no sika sen na wo ho e pa cho si aka 3.4 be anti da ben na wo de beba me pa cho na no me ka kire producer say 1 month sama 1 month ye bonya me pa e be duru onum na me saka be de be ma no e be duru na saka ejanso wa so ne chese na no 1500 na ade abey 15 million sikada dem SOMPA FM. It's a 15 million sikada denum. Yo. Me da se pa ja se wa ma sem ya ye mla ma yen. Na se de be na asumdwe be benti de aka no mesrew. Bo homodin se bi de so wo mu kra na wa yi afiri we. Na wo don tena ho why? Matenu. Nyame nka ho no ma de wo ye nye na ya na wanya botere kakra why? Eno nyame na me ni abotre ono na ni abotre. O me mu nyina ma ye mpanifo me ni poso ha mo. Enti me why? Mate. Fache me ono so de beche na sumdwa aba why? Matenu. Sibibri yo. Ma me praman. Se de aba ntini ma fire no beja na abekoso de afiri. Me niema. Me nim de. Wo hwe kura na chese kwabene waje 40 cedis na tum. To obetua ma why? Ma praman. Ante praman ye. Na ye tie SOMPA. To de na ne ma waja atom. Me nya ton. Wo da so tom. Ba firi en de wajai. Ano de kura de me nya. En firi piem wate. Ba bia wo fie na duro no. Pressure wo ntimi. Kwabra nso a. Wo de me kasa de prosifo obeche me koto. Na sa no de atwam wo ba ha call de dade e no wo ba ha call sa de prosifo aba so. Sa no de okwase sa ne na asen no so de no so na no de ni wante. Sa me niema na obasesa e. Ma kwa wo so wontu esika. Sa se wo de mra ne share won se. Eniema no wa mesesa wa mewia. Wo na wo de ma no. Ti na asen no ni wa akwase sa asare de. No ho. Eye twa so. Na me ni poso. Me twa tro da. Me ka bia me nim sa no kra na. This is SOMPA 93.1 FM. Yo, abusia, mam se wa.
sika ni 15 million pa charge na bo akiri na fama maame no maye naja ene gidi enti aso penny diska ma sofa no wabo akiri sika na sese panti o se akiri ni mi oni obi odi dwade se oni dwade mo ya diska se ba ni diska banka sa SOMPA FM 15 oni be na akiri me se o pese unya ska de bia masika tiri nyina nko yo aya fama no ono anzo mkan 2 million 4 million 6 million 7 8 9 10 Mutie sofu mami premaini. Ohini ni adazwa. Obie tie o. 13 14 15 Awo jewa me damase kana mabɔ no mesra ma amonten firi mu ma me dabi enye sa odi eje why na ha ne ebe tsika firi yo nti ebe ja akwan why na me hira yo kwada obetimi asɔre